verse 12. Kaina mintina. Maybe you speak something with my ears. You hand it here, it is an itchy way. If you answer me, but one simply make catch them. One simply make catch them. And someone to me in Swat. Say, Muntimenswa. I say, yes, to Tiasen. No, say, and some now all can Yamedesman. A hini moon some a bra, just any pabo. Any suban just any patinamon. Yes, you know, you just walk by Sabre no one. Or can yin to many a day. And so, unless I hini moon some and some moon, oh, didn't the paper you go 1 time and some national. Okay. I hini no some and some more a mood to say, see our honor and send Bibria can or can yin to many a day. And so, don't say, is any papa Christo, so my hini moon some no trase on quasar no to me quasar on quadia or some Christo. And on the Boshan, Tia Yesu Boshan was in seminal. Oh, Peters, what can I say? See our honor or can yin to many a day. And so, unless yes, in summer. Or the air we are sank a Virginia Panquano. Yes, you know, the dances were Jebby. Aha. Aha. We are so for the cow Montias. Some make a canana mecana mentias. Nam de margin in my colony school at the Mocoam this year. We did this off on in Yamijuman and I mentias. Nams and then Sembena is who Jaya. You yes, you can capita new honeymoon and no quay baby. And was in 7 weeks why a day. Aka. And I go women and make up. So, was it one same pictures and walker? See, or can yin to me. Let's say, as I hear any somebody and someone, as so a bruni pagany, and then Tiasia so said, I hear no somebody to go saying, I'm not through in a dear. I said, Ubecas and count and Tessa, I didn't as soon. On said, Ubeciatin, Yamis, and you will as some also. And to assemble the mamma moon to me, quite. Muntimin swan is say, we was Nassau no crown say, and I said, Concono. Dear one whom be as in Yaman, whom they Juma de Ma one and a friend no okay. Do cast and Concona on carry. Those are so for as of owning him different on Concona no crown. So what I said, yes, to dear friend no crown. Not some no walk on a teenage behind the and the fed. And she will be a tintinicus, will be or he will be a president, will be an MP, will be a minister, and he will be assemblyman as a queenie, and he will be a doctor. Now, what the away and a bit so crown quadia into make a NOKWARE was a friend on the crown and Catadia some party a NOKWARE. So it was a NOKWARE home quite. So, Yaba, or better Mokwana Konokrinium, Jai Meba. And Twasso Sabra John 1:15. So John chapter 15 shall say free 18 it has and so kind. Or they kind 18. John chapter 15, 18. Was it say we are Satanamon? Moon say what time mechanic and son over time. Oh. What is a move for Yasia? Curious about Dom. Cock. So, curious about your day. And they say, oh, as some now can I say, the favor Yasia, if you ask about your tomb, 2 days of the preacher and your friend, means a favor or movie as a Macono on someone in no born in. A favor one. I gave you more ya, a yo Macona, or moon is any giant. Ujaya, you better than what in a yes. Now, Yamisem number favor. To both in Yamisha power, say you could ha, upper jaya, what to get him. Ah, Kiwiasabado, no one idea. Now, yes, on a we are seen Tikoku, or more by Shadan mentioned, we are seeing your to me. Dear Timmy, dear Fen Assassin. We are seeing New York. On senti Romans chapter 12 2 de ban was a munyam who say we are say ne we are saying can we so we are saying so muni ati because we are saying can no ani ati and so munyam who say we are say ne say we are saying nya de ati mu we are saying te say ye ka say bone a on say bone ye bibi nti bone ni we are say na tene ne nyamesuro
so bɔne ɛno ne wiase ɛyɛ ne yɔyɛ ɔsɛ nti obi kura nkɔ asɔre na ɔte fie no bɔne brɛ timi ka sɛ we ɔyɛ wiase ni ade na wo a wo kasa wo so te hene nti ka ne mmienu wa na wiase ni sɛ ne ke nyina yɛ wiasefo nti ɔmu nim ɔn sɛ we nya me ka nyina yɛ asɛm foforɔ nti nipa ne nim ewiase nyɛ de yɛ timu yi ewiase we yɛ timu no de yɛ fɛ na asase nti onyankopɔn nam no so ɔfrɛ yɛ ne asase so tefo nti wiase no nti ayi agyinamoa wɔnte wiase ɔte asase so na ntwie nte wiase ɔte asase so nti yɛka wiase no yɛ nnoyɔyɛ na ɔse sɛ ka mu firi wiase a ka wiase bɛdɔ ɔno ara deɛ na ɛnam sɛ momfiri wiase na mayi mo oyi yɛ ne mpakyɛ ɔde akɔtena soro wiase no sɛ deɛ nkɛ no na asase ne sidi yɛhunu ne yɛ wiase a kɛno mu ana kɛda so tie ko bɛyi yɛ de akɔtena baabi foforɔ ne mu ɛnnoyɔyɛ no ne wɔsɛ wɔyi yɛ ayɛ deɛ afirim ɛnam sɛ momfiri wiase wɔsɛ mayi mo afirim so wɔkaeɛ no sɛ yɛda so tie nti wonyɛ deɛ wiase ne saa nnoyɔyɛ no wonyɛ bia wɔsɛ wombɛtan ho nti sɛ nkurɔfoɔ nte asɛm no ase na yɛyi a sɛdeɛ ɔmo nnoyɔyɛ te a yɛ wiase nnoyɔyɛ no ɛna meme nnoyɔyɛ no masɛnka ne nte saa na yɛ ana confusion yɛ deɛ ɛwɔ we da ketuwa bi sana wa hyase no de wo kan obi anani abre beka se o de odifo kan enukuro but obi anani mmere enso de nani akoto se obi na yesu sa asenu ane so no hwa de no de o ka se o ye de sefata na yesu ma ne kwantiro yesu de wo do yesu ya de na ode je be hye nkofo ne ade nkofo ke kan saa de titio mo hwa de ne gina a friend say secretary a friend say no Matthew asempa no na de yesu ye inchirime de enidaso ni mu Matthew asempa na a friend say ye hwa de na meba na me hwa de na kwakunti ase meba nti mi ba chaw ko YouTube sisi a Righteous TV YouTube sisi a me ka say fa phone ne ko Righteous TV ko abon se ensem no a ye kan nyina wo ho live Righteous TV okwa subscribe na share ma foforo nso hwe bi bon se video so aka ye nyina gu ho de sisi e kwaso bo ho difo na sofo ne mpanifo mbo na ho ba na chidom nyina omunyina bohum live kama wo hwe no na ekọ asom na wo share ti ento asom Yesu Kristo asɛm ma yɛ wiase. Yohane tie yɛ edina na echi mu yɛ edunu. Eti fa sam sɛ nkonkron ho bɔhye. Kama minti. Echi mu yɛ edunum. Ɔsɛ mo dɔ me a. Ɔsɛ kɔkɔ dia wo kɛnti o mu si Yesu yɛ ɔdɔ. To ɔsɛ ase nua no so no. Obi ka sɛ yɛsɛ fata. Nti wura wo kɔ ahene mu a. Ya aka mi na Yesu sɛ na ɔbɛka me ho wɔ ladisi. Nti saa de a Yesu do yɛ mo buru no fo no ɔsɛ mo dɔ me a. Nti akwa na no wo wanse nua no so no ba bia no oduru no onya kwai ensa ensi fom biem wonu no ho kwan bi so wonu no ho ba onya kwan ensi fom biem nti se saa akwa no nya kwan si fom a e kire se kwaku nko ba ye die nyame pe so on se no obi ka no ho ono de wo se krachi se wo ye ye fen se nyankopon ba je ho na ye de se wo ye agenkwa wo se wo ye messiah je ho na giye e cho sa akwa osusu onya kwasi fom ade obeye no eno anu so se dia asemnisity nti o se mo me a nti wo enkwante mu a wo no onkoduru se sa akwa na wo de ne ente sa akwa ne de no what asemnisity wo de ne ente se akwa ne de no akwa ndo ba bi wo no wo ye dan a ye ntima ne nsi fom emabiem because ye kunu na ni wo bre no so na aye de aduru ba ho so de akonya wo de ma nti akonya no wo ho de ma no emfa ho nkoto sa akwa no
but so ka say yes yodo ne do ne say wo say wo say wo yodo de a o ahye de ye de e wo ho won say akoa no na as oti asase we su na wonya nkuduru sa mpempenso no na ono no ye ka yesu do ne ade ade ono no wonte ase ba asenua no so wo no eno hu ne say ye de ye nye bone sorry ye de ye bone aha ye de ye bone na esefata ya so twe de ye de ma ye eno wie no si yesu se mesro so wokọ waheni mu a kai me ne se akoa na hu ne se ba bia waduru no wontimi nsa nsi ma fom biem ena ma kristo hu ne mobo ba ye nso de ye ni da ho ye hwene santem na ye nipa ne boapa no wo ye de nyame mpa wi a wo se no bi san asenu so nko san asenu so oguso wati ase nti wo se modome a munni ma hyede yeso ndi yesu do anase onyankopon do no ye enye ye wuo anase ye duru owu ma wie no ho ne ekobisa okwaku meka kire we ye se woti asase so na wanhwe se obesuru onyankopon na ye wo se ebi a wo yare ya na befa nyame a wo yare ya untimi mfa nyame da sa ne tie eye suma se mo yare ya kwaku untimi mfa urade da onu hu a enu hu no kura ma wo yare ya wadwe nyina ne sa se wo be untini ebi a nyame mo a se bo so bi so ne bebo o mo ne nya yare sa to wo yare sa na wo pe no enna wadwene wo so enna wo yare no kura so ya na wura sa fiso ya na yo se we de wu mu enye ade e betimi akun e de ya wo ho e betimi ato na etwa mfonyine kire onipa bi ani momo yare ya omu nyina ho ye de ye eto omu yare ekun omu no de wadwene he dan ko sa na nyankopon tie disa wo yare na sa obi ana sa wote wona ase metena sa ne eturu bra ebi a me yare ye kritika na nsa na mafo nyankopon a enye yida ena nne kura no kwaku we de mame nka ne se so wo yare na kwaku na asofo be ka tro se fa nyame na aso wo fa nyame na di wu a enfo ne nto se wo ko heaven o anani se manu me ho na sofo no kura na ono ka tro se fa nyame no ohie nyame fa se no okay bi asofo bi ameka mia me se o de adu di awurade fa mbọ na cheme na mewu on se kwaku fa mbọ na cheme no eye bone wo kura wuni mu ade kura ye bone on se ene nipa no kwaku ye ni mu ade ye bone yo yes ni ene nipa ni nim ade a eye bone se ade we ye bone dabi ene nipa ni nim akwai te se ye hunu se ye bone ye adwaman ana obi akofa obi yere koro no so onim se okọ asore na se ote ne ho firi sa no ma we mu a wawie kristo som na se wawie nyamesom ena nyamesom so nte sa on se wose munye mo ho se wiase ne means wo ho ne ye de ye wo no unipadua nyina ye de ye e ka ho unipadua nyina ye wo ho okay ansa na esu esa firi mu ye de ye eba on se no mana koye mienu on se munye mo ho nti ubetimi de firi mu ba no ubetimi agyae na afi aka wo ho wo ho no nipa ni mu ade koro de ye wo many prophets many asempakafo many asomafo nipa pi omu ne se ya fa nyankopon enso nyankopon te soro no wusu nyame te soro no wusu adentase di wusi tie no enya no ho adwuma na nkrofo ne ye nti ubetimi ayare na sofo bia bedwuma se fa nyankopon sofo no kra no obeka to se fa nyankopon no hia nyame fa se no oze kwaku ya make akere wadwene oze so hwe yohani asempa na ye ka ye na yesu ka se mo won sempi me ka kere mo na se de me ka mo ntime nso ana no kra no de beba no masofo ya fisi ya wo no asofo a ye beto wo mu de he no hu se o se nyame de asem bia ma na ye ase asem yesu ka se wogya no nyame di bia ma no adifo no asempa kafo no do mo from ho asomafo no wana hu se asem nya yesu su wogya no o ka se yesu di abiesu bi so a kere ne da de tini bible mu de ye tini ye bible na ade no so ye nkomhye ena hu se da bia metena afidie so menya konya na meka se I want to so bia so nko no mbone okay I want to so bia no hu se nyankopon bo wiase no wanka nkere nipa se eni ewu aduaba no a ewo ho no se hwe ne wanfa nsa anya de anka ena nipa no ya asoden ya atuati ne ode ne sakoka aduaba no okay ena ye bone de ma no ena sa nipa kro no mo wo ye no ena Cain ena Hebe ena Cain sorry tia Hebe saa tam na nyame nka se eni ewu ndi enkofo no
awudie no munim say ye de ye bone by ken sorry tie no nua na nyam be ka kire nse eno so ye bone no wadome no okay that's how be daddy bone fofo nipa no ye na ma bone aye de ye aba nti I want to so be nipa no ye mu e na bone free banti na yesu sim won sempie twa se meka na sa atam na I want to so se bone ba mu hunu na want to so na se magya nse bi mu nyuma ne mo abra bone mo tibia na mo de ko no se ekoyi bone ba na no kora ho na be kire mo se we nipa nyina ye no munye bi e na yenso yesi Peter mo de no nko a serious kwakuso ho nti ayo asofo pi wa asase we so a osuru di won ho yaw e na yaw no kora nye keke se o mama won to so a eba nyina sinti onyankopon akwai Jesus sofo bi begina se fa nyankopon a na ono no kora no kese mi hu ne menka ono no ho omobbo onyame anim se ne wa wo se fa nyame no kwakuye yeti asi nti na meka se nipa nteme nsem ase a ade ntia manfoa won nsem one so ene wona momuyo ne wona chi wade so yeti asase so nipa pi na ewu a kwakuso mu nya kwan asa ba anka asoro da akwa hwan komudi ja betum o me hihye nsore dai ifiti tetete nsore ne ba yi nyina besi ne ma yidie so o me hye ni nyina o mbo hu se adi o mawu se de yize tumfo nyankopon te no se enye no na nipa te ha o mo ye no nka se de asori da bia akwaku asori nipa ye no se sa asori na ma ye bi da o na makobi da nti ya no bi nim sa se meti ba bia na ebeka se nyame na Kristo so wayi ni wodi aye dai a kire me de asori ne ye no eni edi nipa ye no ni nyina ma ye bi da na minim se ye Kristo sumo a kese ahotie pa ni yi nukuredie ye de ewo mu a ehu wom ye ho popo ya se nyame ne ye som ne bi se joking agro die kura ensori ni nyina so joking de kwaku Kristo som pa no enya no de nipa eyi so ta se na nka ye hwa de bi se Yesu ko no o ka kire asuafo se mon fa sempa no nko wiase afana nyina eno wie no se mon hya se free Jerusalem ani Judea na fe nto asonko asori a kwaku de hwe ewo Ghana ha ne nkronkro Nigeria na dade no de na Israelfo na de breye on senti Yesu masem Yesu se o muso ne mfa nya de yi enko asori mu de na Israel on Israelfo asori won patamu hada asori ni fini ne ba efra brochire ne ba ye efra America ne London ene ba ye ena hwese mfie petepepe nyina nso anwansam ne se Israel ni ba bia amfa asori nya de yi ma hada ha kwa na ansori e ba ya che Pentecost ne nsori ne bi o mutimi firi asa akwoti asori wo Israel ahantan o mo ese o mo mfa mara no o mo mfa ma mo na mo so ade ye de kro ede bre yes ene asa ade ko ho ndi koku nsem ho a wo hwede enipa no onu eya na mienim ni eya ade awre ho na eya se enipa kra no ye kra na tie mu no nipa mu no na ye to na jeje mu na de nipa no edi nyame di atwerode no ebeka bia na ase ya gye ayede edi na edi akiri ndo ho nyame dwuma ye nkirima ye nyina bo hyenim bo hye ni nyame dwuma ye nkirima ye nim eye agyanom de no so de wose on se ayi mame asama na Yesu kan ya se mo won sempi mo ka kire mo o de ye nsa anhwe ho kwakuso on se enye efense osomafo Paul wani Yesu akida onso wani Yesu akida ena Peter mudi Yesu achi ena Yesu na ka se mo won sempi twa se me ka kire mo na sese de muntimi age se mekọ na akire ono no kora ho ne de ye de eba nti ensem no ka se obekọ na no kora ho ne de aba no yese osomafo Paul ani Yesu achi na osomafo Paul as efense 1 Corinthians no efense etidu baako e de ba no ono se ema enye kom e wa asafo okay na osomafo Peter enso ni Yesu na ye de enante ye na wo de Yesu kura achi bese mfinhia aduasa na aduasa enum na ase Kristo na be yi ne ho adi aye de a kirewo disa wo kwaku ni Yesu na nante na se membe ka sa asem se ema anye kom a abra sa asem ni Yesu anka ka wo be ka se ndie na me pa kire yes wunyi ni wo be ka se
me be say asore no me pese nipa ye de eba me pese nipa som nyame ba won say honhom Peter ono na Kristo ka so de asafo na si ni so no Peter ono sa asem ne yamfa ama no osomafo na mfinhia aduasa ne aduasa no machi onyankopɔn nam Kristo so ko hia Damascus kwa so no o ka sa asem no Peter so ankwaje ho achinye okay on se Peter ankwaje ho achinye na ne yanka ebe ka say because ade sofo na ade ne ha no ebe ka say obada bay ye kura ne nante ye yenka sa asem no nti de ma osomafo Paul otimi ka sa asem no na Yesu ka sa asem no oni ho ba Kristo asem ye no kore sa won to so no etese ne yayi sa won to so na fe na Yesu wuo na chi no on se Yesu nam ye nyina wone ma nam so na oba bi anye siani ana na oba bi Yesu siani okọ na wosoma no na oba bi ka ho ha osoma mema nko a ba hwene di Yesu wuo na chi no afe na ema bi mo asore pese asafo no omo so be yese yensu ye be ye bi te se de mema no eye no a na honhom na ese me won sempi me ka kere mo no sa honhom ne be ye adwuma ama Peter mo so de na won ka ho no won se de nyame akwa asiti ono so ne bae asem we o kai controversial pa obi so asem o kan se asem we me no bi adi ho komoda o kire se konkon so o maaso na konkon hwan na de ma wo tie Martha ne efense Maria no mo mum di Yesu che honhom ne bi ba mo so na asa mo so nti Yesu ko mo so de ye dai so do ye komo enti I want to so bia nko no musu ban panto won sa asem no wan fa man krofo na ne nante ye no imom di na honhom ne ba no so nti osomafo fence Paul waku ne ente se ne ya obi di sofo che kakra o sha ase osem ye pastor odi che kakra na otimete branch mi no osem ye apostle concert most reverend right concert joking totally joking idi ne hu hia mu nyese hu hia o eni nya abodini ente sa ahemfo nkonwa ni dini no okay nti nyame dwuma ni dini no eya adwuma a nyame nam no